The kind of video be a ko be say a champion on the jaw or the paper to onye. E dey nyina je hia e wu o. E wu afo. Onso bu ho a na wo say e wo say. The body no and you tin efria na akoka ha. And how banko hospital go up and area. Tete champion. Tete more. Si fafla lata semira. Uya. Fajare keke. Pe enkate ya ya kwan. Tabi. Mono na ye bom. Kate mono de ye nkwan ya. Bibi na chi. Anase opokura beti na guje ma na hia yetum. Oyam a fafre nkutu. Na de asra. Na me 2 weeks. Wo de we dwale na de na osra. Na me 2 weeks. Ohun papa yi e frɛ na abakambo franse abakambo ade no de fo eya na abakambo ebi so frɛ na antemele tete o tete a antemele ya o pa obedware na 7 days o ye ba a won ka be ma o ye be ma won ka ba anopa ne anwumre ba anopa no bedi ka adware ansa ne de prayer to fo wo de ne na wo kyere na wo de na me kyere na de adware 7 days so obedware a o nhye ne moto so oba hye ne moto so a o mfa nware wei what the hoka a shock on electric. We get in the 7 days, you know, and I say we shine a motor na utitia na udia. Say we twam baby. Na 2 weeks in mind na wo for what you do. Oh, bo free. Oba na be ma. Be bo fi be ma. E bia no wa kwala bi. Watena se ache ntimi nante. Peninhini ni bi netu. Na wayam. Wo de kekaduru mako kakra tu. Na wo de asare na nsa bia be sene. Na uwia, wo be pebrit. Won shine motor. Wo be sisi bo so. Bread no. Aha, ni hini. Besisi ni bo so ti akwara ni sisi miensa ti na poso si miensa ti nya miensa na fashi 21 days o sa akwara no tana from 10 years bo so wo hu na haban na mfaji obi wo ho a na ensa aguni be ma timi tie na ayekuro kana haban ni bi na no a na no munsu o na wo tepe bonono oh ntomi dangerous ba kan sunsun sam chen ni sunsun sam na physical na be kire ni sunsun sam ya de tohye yenti atete de tohye ne se tinya tohye wo bintimi ntra ma ha physical de tohye physical biem wo betimi de adware na de tie ni wo a wonye sunsun mo adwuma na betimi de na de abayifo hawo de obeye bia enye yi yare se fom yale wo hwa na watwahwe ni yenso ni mu wonya ni mguase yale eda wo so a mesrew wai na bena pepe nesi kakra ne biara for 7 days ne mum se wo ye comfort de a mesrew kan wo firi we power what they didn't we ni hini no say ya na we hini fita bia na eba no foforo na eba no pebi na susumesa na bena no wai o wai na da kan no wasi eno anya match no wasi wo chim munzuo no atre ba kokura na benya abo na akọ no e ha nkoto chen na aduro bia na wo be ma ne bi se wa bo be ma bi hu ka se wa bo be bi hu ka aye ne ho ade so wo mto obi o ko kanya ayo ka ha ho Ebi adabo yesu de be meto honsa. O se SuroWiase, ewiase hu dia ebesi kira no. Udim. Nti o se SuroWiase. SuroWiase TV, one SuroWiase anache se unyini nchen. Nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa oni ye che ne ehu dia. Fa ye number no e wo screen as. Ayefo ye mba ngina ho se da sabe de wo hwe anache se tade nchiremu e na ya ban na ene. Na naso wo kire na hwefo enro free. Na ene no minim edro yale kula pesa wo nkire ho edro no. Yale de be namo amehu de hababi esa yale a. E ma kire. Free. Ya no bedase na. En ha ho bedase mpo. Wo de che. Se de wo hwe station no. Yeso be ya mo ano no. E bi na obibi yale. Wo kinia wonya duro. Yale na sie no. Ne so tia na eti, ebi si ace, ebi ni nwa ayo. Babo ha ho. Openya medua ya. Ya medua. Ya nje ahwefo. Yenko. O wonya medua yi. O wai na bana se ya. Bo abenya tientia. Tete no. Na kwesi kokko ma ye no. Se wo yare na wonte wo ho ase. Onu madura enko. Wa cheke wo hu de ha wo so tia na eti. Na nsan bi gugu na wo bre na wo ye se de kuro ba wa no. Kopenya medua bi ani. Wai. Noa ne no fa hwenka ho enwono de neso mia wani anopa wo de forso a ne nom cap baako awia no anom baako anwumre no anom baako yale na asiewu no
say was say etunase ebetunase de ebepia bonten no so ebepia mo watimi de Aduro aka e check up we ne de check yale ayinta oni pedua we ene de check frɛ nya media na meti se eno so se bi entoburu ana bibi gua o de apetition no kra do betimi de apetition anu anu ba wonu ne sa akola anu ma aye adwuma eno ye adwuma ena ayantoburu no egu honam a ne nsuo ni kra sei no wo de apetition fra wo de sra ebeko ai na che se ahefo nyamedua na ka ho asem ai check up na ne hunu no de yemfa nya hwe ne hunu na ma che na haban no ai na haban check up no de fa we ni ye na bena no ai fa bena ne ye ne mwa o rebo se eye fresh wo se bia adry why kra ma na wo kra na problem ni ho ti enko o so ti yale da wo so onu madura enko ekwa na aba ena bi wo so wa check e hu de e ha wo so ti a na ti ensansan gugu check up na ni fa nyamedua na aye no anom onum ne for how many days see bibi the overdose bibi drone overdose sa gabi boy acha 21 days una uko free to go yankwa na maduru ha dia me nkire wa e champon yo me kai mu video bi akwa bi say e champon no de ja o de pepa to onye e de nyina je ka hia yen e wo afo so on papa e champon bi fere bushia e champon tam ne ba yo sa ya nya din bi ama no ni afre ne bushia afre ne champon we unu se we nu ye hwe so ye fridge the first na mo de bam obi ai ene nyina de bam obi ahintiefo de ye mfa mo nko ayi na me kire na Aduro tatahwe enye no nko ana ye onse obi wo ho a na wo seye unu mo seye the body no ene wo tin efiria na akoka ha ha ho ban ko hospital ko opa na bia tete champon tete ne mo si fafla lata semira uya fa dware keke pe enkate ye yai ya man da bi mono na ye bom kate mono de ye nkwan ya bibi na chi anasa opokura betin da gujira na hia yetum o yam a fafre nkutu na de asra mam 2 weeks wo de we dwale na de no asra mam 2 weeks best have castle me bro be quick pakotwa na kunkuru na wo nwa pakotwa na nyina mo nya okala kama nkate wo da se obi wo sa yale ne bi kura na ne ho ase ntonya wale a mehwe ne na ma wa na waka ho bi na wa no yate ezi anu no de anu so ni time bia wa hwe ne kwa na wajai kwa na wajai maduru ha idie fatu papa yesu mame na ya no mo ka se ahaban e kasa na enya biribia na sesa wote ahaban nyamedue ya o kan ho ase ye wotam wa ahaban bi wo ho a ukọ ne nchen na wo so di bibi kwa me na me ma wotam nyamedua no time me maka me na kasa kokwa kefabua kokwo ntomra me na me kwa me nim de meye ba wo de wonim hwe nti uni haw why yo papa wonim no nyambe wansa na ale nyambe wansa na mawu so tiase o de wotu wo se yatutu omiro o ya no bi di account na china na yare pebi tini bebre boboso Aduro kakra biara ne nansa fresh na ujale wia yini hunu ni nyina fagu kukuom chi upa betimi kawa bia wakoto a enna ne aka ho na wachi uwia ubedini kakra na de bia tete ene de ti sam tutu ni nyina kwesi mi dem ho ha ho ta no ayo ti ne fere nyambe wu ase na mawu no epesi kura aboa ubenya bi na ha ban so papa jatum no
Match mo free. Oh, I come from near do the match mo free. And one has a good. Na na chire ya lebe miensa o. Awan no ani. Na me wa aduro bi a me de kwache makuafo. Ene wo mo tete site. New site no. Ai, wo waduro. Ana me cameraman no ti new site. Me be che no free wo waduro. Na we de ye won bad wo ye de say nyin say ndem nkyere. Ah, ana so waka. Da bi se me kyere ye won de ya wo de be kyere wo be ya sa na nyin. Oh, ya no bi akotete akosaw. Ohun papa yi. Ye frena abakambu. E friend say? Abakambu. Ade ye no din for eyi ana. Abakambu. Ebi so frena antemele. Titi ye timi timi ja. Iwe kura wi papa na djuma wo. Pebi. Antemele. Titi. What titi a? Antemele ya. Opa obedware. Obedware na 7 days. Oye ba won ka be ma, oye be ma won ka ba. Anopa ni anwumre. Ba anopa no obedika adware ansa na de prayer to form. Wo de ne na wo kire na. Wo de na me kire. Na de adware 7 days. So obedware a won hye moto. So obehye ne moto so a umfa nware. We wo de ho ka e shock ne electric. And then oforo kura na ne ho ka na beti na begu fom se tina won se won nwura mabo se wo bi wo a wo atia behwe fom pu. Ne ho ka we bi. Wo dware ne 7 days no. Ana se wo hye ne moto na wutete a na wodi a se wo twam obaabi na 2 weeks mai na wo fo wachi obewu. Na haban na se na yi nu ka ho. Wo betima twitwa ni nyina na ne dua ni nyina opera haban so betima tete. Ni hini nyina wreke. Adwuma koro na. Ba de aka ne me nkyere. Ya se so wo de na se wo ka so wo kire wo de amakuafo. Ana we. The friend Tanoja. Idi fu fro ho ana. Eno na friend Tanoja. Ani nsam friend Tanoja. Di am beto ye no. Ne wo mienu o ye be ma oba ho oba re denden. Oba re kura sa akom kan wa eno ne ye hyem odware. Friend Tanoja. Eno oba na kura sa oboso mo nya hia ye te so no. Tano na asoma mo aso denden de o mo nko no. Ye to so na pampem. Okay. We. Be de ya agrada. Be de pa agrada mo bi. So bi be boso Be wotu we metem mo pa agrada kuku bi kura sisia. Men kire na menyai. Aya kire me. Se ka be kire ma hwefo. O mo gogi dwam kuku nkrofo. Le bo mbeku nkofo do. Menyai. O kan odi agrada abo ne ka ho a. Onya mienu a. Na da bi asa wo ka. O de no fa she fridge. Fa no she fridge. Oh, on sanka we ne de on se ma hwefo bi wo na obi aye na de no peso de agrada no dwachi ne tim. So, o de kire. Enti wo be pe bi. O pa agrada abo no a pemienu. Na wape dadwa ginantwi no. Tenti de bo yesu asenum. Na pe kosua. Onya foreign wine ko ape white no. Onya before de no so aye. Se mienu na afi so betimi adi o se miensa na betimi adi a. Bo fa nwa kakra ka ho. Titi we ne bebere na yam. O yam o titi so ya titi we ne bika ho. Ye nyini ye na betimi ayam ma na afem. Na o de afra we ne de ache kosua na anu wadi. Wudi wi a yi dadoa no ne agrada abo na o ye no. Fa shefom. Kata so. Wudi kosua mplago no. Wodi be ka kosua ne nyina ma achi. Tu ya wudi kosua no yi mplago ne agrada abo no. Efrim. Na odi akutu fom no waka wasem nyina guso de opese enye ma wo. Uwi a da wo se nsu amuna no pa agrada abo no mienu. Na obi a waye obone da no odi me first exams no. Ka jen so opetu ongo hunu na ne keke. Mo onye ne hwe. Na wafa agrada abo no mienu. Na de atwi ho ama na pagya. O kokora. Aha ho. Opetu want to to ha, but titu nyina. Na je say for we Tanoja. We ye be ma. Tanoja ana na e ka ho asem se bia wo amono ne obi atwi wadi. O konfo kra no obi atwi ne di. What ya ka no? Ai. Na nsa wo pe Tanoja ne bi na haban no watete. Se kosua menu na betimi e de wuchi dia
wo de afra na opemple go tintin ni bi e de aka mayo ma de afra bibia nka ho haban no nko a na wo de agrada abo ni mienu aka ho na wo de ache wo chi wi adikosua ne tanoja no ahaban no di eno na yi prego no ene agrada abo no mienu ne kosie wusie a ada be hu sensu amu na no op agrada abo ni mienu wa panise yenya tija nipa no ekono so no so bonidi say wo de wo pese onko ya action ma wo ye nti say ebia wanya ne kra edin a edin oni nim bia osuma na abeko wo de beko hununa no yati ase ba de opese okunu de onko wiwi no kra yemfa efe chiro na afa na challenge na afa na kwasi firo o Freddy a challenge ne baso oh akatin baso yemfa bo Freddy ni yana na se de wa ha bia be ka ho ase ya ne kwa on bo Freddy oba na be ma we bo fi be ma bia no wawo akwala bi watena se ache ontimi nante peni hini ni bi netu na wayam ode kakaduru mako kakra atum na ode asare na nsa bi abese ne bi na uwia obepe breed onhye ne moto obesisi bo so bread no ni hini no obesisi ne bo so ti akwara ne sisi miensa tina poso sie miensa tina miensa na fashi 21 days o sa akwara no tana from 10 years so o frebema ni hini bosum pepepe o se 21 days enduru bosum kra akime so solinanti won so obi o akora bi wana ni na ayetefu ni na ase no ayete se do ni ebusu amana ni bi no eso no wote fom no ntimi nanti omu nyina wode bananti ndira mse sane bi no na nsam bi na wasale bi na ni mse na haban no ja hram ni omuram wo hu na haban no ana mba so be hu obi wo ho a na ensa aguni be ma ho timitia na ayekuro kana haban no bi na no a na no munsuo ona wotwepe gonono okokra me kamla ma yenya okokra o tibi no a de adwan na emunu te fresh no a ekokra ni nyina bewu na so yo ba nso e oba obetima no bekum mo bi e wo wase bia na woni se we na nkasa so no ya me kamla ma ne betete we na nkasa so no won ni nhire ne no de so oba wota wiem be ma wota wiem me de chi wo mo omo be fo hwe omo be fo tibi omo be fo ho amwa onko fo no omo be fo omo mfa so mo ni aduro omo mfa tibi utia na mfa se kan ntwa traje obebu na wonya 7 obu ni pen ai 7 nti akura 7 pepra de prafobia tuma kuma ko 7 butire de yi vinvin fa ka ho ta ho me de butire chechire uwi a patom pass me onka hwingu so de obeta enyema so owiem obo na tanase je man say obi wa broche na na yire wo Ghana na wo hwie ma obetimi aye sai na o ba nso obetimi de aye betimi de kunu obetana fa akudin so aprampram no da ho ana abusa na wasema na ogina hodi no hwani ada kronfo na achiri wansa na aye na kronfo na de on de so gba fa nkate boga o meri awio obi nkate boga ate na chese bofu bema asem enana ene ye kan no dwumadi etumi eye wa wanya gono obema ho agu nsa
eno ane se wo pebi na wo noa na haban no wo noa wonom na no pa wi anwumre na say yes 3 times a day ba enwuno kakra ami nsuo enwuno kakra ubedi abele ba besuro ni se enyo be nden ya duru ha die wonim ntombe ntombe ye de to hye ha ye mfa hore menkyero na die ewi ana ma be che ani aduru ani e de ahidi obi na ni esu ye wisi etesi su dia wontimi etekura be nane no sa cameraman ya mase betwa cars you twa haban ntomei dangerous pa kan sunsum sam cherry ni sunsum sam na physical nyina na mbekire ni sunsum sam ya de tohye yenti atete de tohye ne se sinya tohye a obi ntimi ntra ma ha physical de tohye physical biem obetimi de adware na de tie ni wo a wonye sunsum mu adwuma na obetimi de adware na de abayifo hawo de obeye bia enye yiye yare se fom yale o hwa na watwa hwe ni yenso ni mu woni anim guase yale eda so a mesrew why na bana epe ne hunu ni bi ne si kakra ne biare for 7 days ne mum se wo ye comfort de a mesrew kan ho firi mu we obi a wase bosoma ka no a wase ompe enam de pai sa it's really free me chere ni free first in the now jiska dabi na me obi an wase ma chere de jiska da o na bro chere fo ni nyina me mo madura me jiska o sane na me original no me chere ni free that's it so ena me kura no de ana be boa wo no se wunnim se akom de wo fa ne se bibi na sisi no so a fa dware no me wode ba se me ye komfo nko an me hu se bosoma me mpai o so me de me pai ya nka won abosom bi besu ha da o abosom besu bebre besu o manim se de se ba me bi ba no so be pai bosom bo bra bu e de ka chen se we de ye mpai afi na ne ho ayede enti na wonim se we o mo ha ba bi America ho ende me nkyere ade de won kyere o kyere ha ban me kyere ha ban no me didi bone se oye konfo na obedwo wanu ma kyere me no me hye de be gu fie anoma akora nsi fie bi o de ha ban ne kan ho de ha ban ne kan ho na ya kyere ni me kyere o secret ya kyere ya kyere ni so ti ase uhugu no so se kra kuma bosom bi ntimi nsi ni so bi ne si se de me ko afasha abudi be ko jai se me hye me kwashi ni nwura mu timi hye na nsuo kura pa me kyew nsuo da ho a metima kwashi ni wonchen nsuo no betu sunsun na wonu be firi mu enchen nsuo na we ay powerful pa that's it o metimi de yenkofo akonfo bebere ni me konfo me ka so ni aduro bia na minim de me kan sa aje se wakogu bi egu no so ma kwa kohu bi egu no so sena wase ne bosoma ba ere na ya antes no aha because yere kanwa me so bi nim se aduro no na wo de kamea bosom bia ma bi enti se wonya bosoma o ye harder wo tra so de be kana na bo hu na wo nipa na de be kana da fom ko so ma umben kura ano so ye de hyemoto moto de hye ubetimi edi bi wonye sunsun ubetimi edi wonye sunsun mu nipa ubetimi edi ba bonsum bia ntimi nsi so honhom bia ntimi me haw dabi o peso ade be dware Matias nana braha onwa be nana wo kire we ya ye de besi free ne ya doso la me nto aso afi na me be ko susumesa ho kra ye nko ba nche haba ho ye nko ama wo ho o nua be da foforo we power what did they
we ni hini no say ya na we hini fita bia na eba no foforo na eba no pebi na susumesa na bena no wawai o waya no da kan no wasi eno anya match no wasi wachim munzuo no atreba akokora na benya abo na akọ no ha nkoto chen na aduro bia na obema na bewu Nana Devi ase ni we dia so betutu ni nyina. Ya na omudi dware yobu wa omudi e de she do ma konfo ni dware en ye nyina dusu be ka be unim se wo sono kora ko be mu be bia da abe ho no okotwe Adentia enu na entimi mu ya ni hini do so na me pa ba enu ankasa atutu ya na me de ya hori ndro sa ende se bia ehọ na emle na me da se atutu enu na unya bia otimi bo obi otimi firi akoto ha ene me hu bia mba be ka agurade ya to ma iska kura me mba be ka cho me kwa na e pa ba enu ankasa atutu Ode konfo ni afu obeya no ay konfo kura si kase bi kura bi da ba bi a me ametwam ko pa dure na bi da ba bi mtwam ko na bi da ba fu ne ni se de akom do ya fu a ummini o afu bi juma de ye ba fa bopa e o musa na e kire ya de na de free bia aye na mo kasa de free bia nyew dabi me de me kire wade ma kire wade salam life it ma hwefo no ma bere me ho enye nipa nyina ne bakwakoto credit ase ne time sare ahwe wo dabi ma me mo ma hwefo why ana mo yenko na won kire nwe o me twa so me wie enko ala ma pon na nka da foforo na ye twa so o betire ni nyina obi ani hanu de yenko no pe ne ye fa yenko mo ni nsi eno kra ani aduro no won type me nsa me wode edi guso na me wode edi hwia so anze de yenko de edi hwia so no wo se de edi hwia so no na si ha no susume sanso kra wa akira ha dabi na no akire be ka ho asem because o kire ni nyina da kwa enye aduro de metima akira aduro 10 years kra me wie so de yen hwe ani edi no na ani edi menya na haba flesh we o mbe hu ni ye ni ase ahia na se bi ni enye bi ni ha yenko ni se woni menya flesh wo kira de akira ni ye se bi behu we ya se o tutu nyina yi kam nya nkwala bo de me de ye prostate papa prostate o de yen kire wi ni o pere me dem ba fu ma me mpesa efu na dan nyina sisi mu no e kura me de ya yere duro bomagu achi ai bomagu achi me de ya yere duro ana menchere de bia yire do de yanko ai mami madu we kro wa yire duro hi maduru ha ide menchere we ni wiansa entos ai na mi we wiansa your friend say kakawi age wo sinye wo ya wo sa o kaka ba wo ko wi age ni din no friend kakawi age me de dan ka obi de ka watwe na wondua sori ahomachi fa queens be ka wasem nyina kire no onko dan o kama na tibi ye ba se de tibi fatu wanu o tu yakora no oda no ba kokra wo ho eno kra se o dan na wontua no memo ahwe no na wa bo no ai no pa o chew ai bode ya yedi ya nye dia so ya siri mabunu mu kwan mu anyini kakra no penfian okwa fasika wom ni twere nipa ni din fa hyem fampia no kwa hwe no ano papa no asore ko hwe bode na obra fie nyumre na asa akọ wo hwe no na ekọ no wona ne ho bia o do sikara beba wase na so ode no awon tosi na bia ne na na se dabi na haban na
onso ba bi ho onyem a oba ko twa scan esi ye hu akwala no ono aso so tinka se akwala ne dariyem eno titini ye friend se afam ebi wo so a wanyem so esu bubu nso ne de hwe ama penso yinse no so bubu e ho abo se no hu moya ti akwala ne ntimi mfo da bitimi nyem 13 months your friend miscarriage but then mentimo prof ni bi yinse say yes wa anya na ase da bi o wen ense ye o esu bubu ena abo se ne nan ate e kina abo se na asafo mo ne nan na ne nsa ate enti betumi aboro wan yi akura no na wonwoi ntumi nyina esu bubu ana se yesi afam opento si na haban bia na watete mesere wo pa tina awia ya boda dura bo se behye na duru na abani nti wo ya de anu adwene ho tete ne haban ne kakra no opemako ne kaduru na de atum na nsa bia sabi begina yinse ne mogya ne be twa yemna emba no e baba betum so kama ama bibia ye fine ntosi ye na ntosi ye yem fancy maduru ha idie are o kamera ni nyana me kamera na wia na no de yesi su say ebe kate fa ha ba to so se we wo muram ma yeseje fakata so eni aduro ni we de betima view ni ye ye so me nsa na ko kire me nhye dan nim ni din ba bi fere ni ntosi bema we no e wo pampan pa ti sentosi ano o hyepa mesre wani eye o bisibisi ekuro wani so ase asa abo agu wani so o boka ho hospital ene jai tete na haban ni bi sam ne posa pesio botro no o hurum kama no yibo na fira no na wa posa di ashim fa hwie wani so mesre o memfa nkogu wani udi gu wani uchim gu wani na fira ano o hyepa udi hwie wani na wa yina asa di hwie wani na anopani anwumre oh acha be month die ekuru ne wo wani so nyina be clear titiri adroba fo na car light to mani na wo ye be ma na se wanya baba so remfuo na wo be ma na ye ketekete a mesiro be hia ni hini ni hini we ni tin suru mame horo ho kama na wawe enyanyo dabi bawia be mana kitikiti nyina ebeba basa babak ya ti ase na chese ya wadri ha ide susumesa papa ina haban ni hini na bana bibi ya adwuma na haban ni hini na bana ni nyina ya adwuma se wabọ be ma bi hu ka se wabọ ba bi hu ka aye ne ho ade so won pe obi oko ka nyina ya ka ha ho bazo yende obo me ho ka woko meja no ka mana ku ani we de wo nkuno abato sa aba back no sa betro na wale yeso ohu we ebo hu obo obesa akonti we ne onko bi ma ha ho we peda doa opem mole ya idia de ya kan na asa mu no aburu mole na wapebi won ko ba bi a
Beha haban we. Numa haban ko. Tameo. Tameo. Na fifi wo. Obodua ho wa hye fifi ni. Obekwa akopɛ bi. Na bi Tameo wu ni wo. Wo the coins anase kosua beto ase. Waka wasem nyina de kronti a wote. Na de mole na petepete so wi atu. Ba ko na be nya atu. Na ntia haban. Pepraye. Enson butire yi so finfin no. Ke Tameo ni nsa ni nyina egu no ho sei. Na fa homan chechire. Ne praye ni nyina. Uwi a be kan wasem nyina kire susu mesan. Fatal ho. Bomu da watal bia. Opemsuo. Obeba. Obi kura di aje obi bi adwan na unya no a fa ne bom. Obi me fan say obi obabi na bia ne car na say ni fie wose o abrochi no de wasi wagana ne fie obi fa na sase obi fa ne car o de abase bi obi nhwe so man nipa na ton wadi. Fa ne bom. So ye konfo. Ade ne konfo. Wa fomo no. Fa ne tuam. Na hye ne bo. Se opam ni padi fi opam ni padi fi o wi a. O na se da bebre. Sa akukọ na de be ma na ukọ atwa fa mo jare twadua ne ho hia. Fa to ase. Ofa wonfo de ma na wi. Wontimi so ntwa kasagu so. Fa akukọ na de ma na se odwan akra na de ba ya fa bom prensa. Ja no ho no kọ. O de be bon. O de be pa ka che se. Tia na ne dua na de abodua. Katachie. Bo hye na me hye ra bo ani ni. Ya no. Ya tiase. Ya wie ni enwie. Na ene de wadaro ma yem fancy ada foforo na. Eyi asensa abode. Ye wie. Ya wie. Ohu na haban no. Amemra ha shi no hu we. Susuma san haban. Anse ohwa kase ebidi animu. Se wonya asem. Se ya himfie. Se ya court. Ya de wo kọ. Anase wo dibem. Na bibi nti ekinkimu nsa bradua no ho no papa. Ada ya okrada. Se ya keto se ya kese. Nfa ho. Bra ho. Pe kwensi beto ase. Wanya kwensi a pekusua fato ase. Ba kwa na mensa. De office beka wakoma bia fa bra. O kan wasem nyina wi a na wate kese we sei. Awo body ahye wo. Say ya himfie o, say ya court o, fa hye ho kọ. O wi ni case ni. Case ai. Wa wi. Wadi bim. Centro kra obedi bim. Centro. Do betima kan say kire se nya kire say wudi fo. Ne mo sere ne say e bi nsi bim. Ti wo sere say bia so twen kakra yan komante ye ma 10 years ya. Ya mo e 1 year. Ese uko twantro kire na uko wonfiu. Dabe. Ye wu asem na go so. Ani wudi bim kra na ko twantro akọ ya o twantro akire. Okay. Ya wi ni enwie. Ana yempon da foforo ahwefo ha ne de ha ban kire no ye de nu besi anya sade na obe won he ode be kwakofo obo nka abine kura na akoma yale abeka no ye de mo asi aje wajo kire fa gu o mai